Yeah, Nana Mwakona Fana for me, I said you. Afasha ahodoa yidin wo my Ghana ha no ebo amamre ho ban kyerede yifiri ebo abakosem ho ban saa afasha yidie ekeka nipa ekuekuo mpotam ebom etwe ahohoro befie ensrahwe koso ne ma edwadie nsu koso pa Ghana afasha ahodoa brene yaso na nsemtwe adwumakuo baako nso ama ne homene so woso obeboa ama amamre amanie SCP ne denkabomu abomenyimu Wei eye Onua Festival Train Onua afashe ketekino Ansakra na afi afashe brene besono empanimfo eda Onua group ano etuanamon podada eni so ade hunu ne se yebeboa ama afashe die no yahye mukena ama nsrahwe akoso ama wo manpuntio akonenimu na nanoma dafo nsase so ehanso Onua group mpanimfo etutu anomwa kopiem asafutu fiami afahye ntira Onua mpanimfo akwantui wone nenne Abram Kabu Akuapem otoso miensa akodimpu nimpu empuntio nsem a efa afahye hu dawubo kese NCP ensita ewo Onua platforms nyina so asafutu fiami 2026 ehyasie August osanabosumide toso nsia edikosini toso nkru afi na nanum goefo nsase so Cape Coast eponano Onua group mpanimfo etuanoma wakoho nso wone osabere makwasi ata otoso myenu akodin komo yene wo dika sopo afashe no no tia on kai se wonia ye kama yene wo nyela na ekrabo ase koma semra yene wo nyela na bedi afashe no we nye di kan yene wo di ne sa fi we